affable ye demand obetimi afa Esien chimamanfo na ekasa de to MPP ni NDC animu wa mo sese wa mo nyankane apade a campaign de lalai Yewura kwabena menta kando wakokolebu wako kamera dinachi de na wakoyoye ye de brewo sanso na chimamponua adehia wono mo ho no wo sremre hye bedwafo se sa boxside billy wono mo nyintum enfama wonom we ni nuanom na yaboaboa no se anopa no nsiambe kase yebo ya de nam Sompa television so sa bre kro ya no etwa na ho a sompaonline.com enam ho afi social media handles no say ye Facebook, Twitter, YouTube ne ba bia ehon so obenya yen kuku averinka jando na anopai wo chinchim afidie no froma yesamofo Era Santi Eboa Benedict anopai ye na yagebre na ye bebe nsem ya mawo kirede eye japia pamdada mene menuaba maami akua nyasem hwe ne monka se na maba so na botetie otwa asu edura asoja OCP fertilizer ekan yen ho 21st clinic sciatica expert CCA womunam South Africa Zimbabwe ne na afa ya wo mo ye ho adwuma na wokan yen ho ne ye de nsenyi bre wo afi ye nyibre na yentutu ne sere ne abasa emfa mawo me do hyase efiri abato komisa na boboa no na Yewura Bosman Asare wono ene ne amansan di nkuta ho edema abato komisa no wodi atodwa echese nyame de cheye na 2024 yekwa abato adaka mu se yekwa akoto aba abato komisa de abo aboso pa se wobeboa ama sundwe timi atweneti enti woka kire Ganafo se bi wonu ma bibi hihye won tirimo se enema bi kura nkoye e wo komisa ho no wo se wo maye won bibia awie ya de aka no eye nkunumudi a yehwe animu nanse ya titi se nkrofobia omwo tamale ni sare na regu importem wo baby omwo aye transfer na kwa akodi pusiga wo Upper East na yebusa mu no omwo ase omwo nko Upper East baby ankoye transfer enti amayechi obintim bia yesi okogije nkrofo card so okwa akopebosia edi amomo ti electoral commission so yati ya yatu wana mo ne aye hwehwemu bebre ti hwehwemu na ya dika ya na ama ya district officer wo pusiga ho no ya man suspension asese ya kasenyo no na wo office ho na apart from that no so yegusu aye investigation ya invite ne say ya pese etie de numasem ni ehu de e course wo pusiga enam transfer na e ba so ne so beyond that in the saka e biom ne say electoral commission hwe yenjumadie na yedina bibia ye bia no nyema nyina da kwamu pepepe enye yenkwa na yetu sa na mo no ye ne political party civil society security ekwekuo bebre na ye adwuma na ye no eno ye Dr. Bosman Asare na wowie no wamna nso wo bewie kura na wode tu dwase Ganafo nya rehwemu ni gide e wo komisa ne mu na de ye osinto ahodo e course firi di ntwero so besi saa bere nyina no wama ye ho adwuma wie baby wo ha omo ye transfer no numbers na bro so na the commission kan nyina ne say numbers na bro so the koba ye ni nyina ne say ya kika bom no omo ye transfer ni bi 2020 and 2023 and ye sade card 2024 de no ho and you hwemu a e bia register 2024 transfers no na ye bia 100 2020 ne 2023 de na beka ho na no enye bibia se register ne kura na se the commission panifo aye ne se ya sansesaye no ti ya sansesaye na wie ne be sa the register ne so ama political parties no mo hu se ampa nipa na 2024 omo ye transfers no omo adi ene wo so Penny nani amansan di nkita ho edema abato commission wo my Ghana mu Dr. Bosman Asare abusua afi abato afi ninti wukopie mu ewo wale constituency a abato koso wo ho de mamra hye badwafo na wono mo pre ewo sa constituency ho ene nanam so ma Dr. Mahamati Kabiru na ko ne yonko bi ejina presa mrahye badwafi akonyan nam so ma sa abato koso no wo fa so di nkunim na no na ne kan ni a woni ni si aka wo sa abato yi mu susu se abato komisa won ma nhwe ne yi antimi amma nokore anadi nam so ma sa asem yakopia mu wo high court a eno ewo tamale mantamu eno na nam so ma court ko asetena no wosusu se sa na wosusu se nokore bia nya adwuma ewo sa abato ekoso mu dia court no ahye se yensanto aba no foforo
my legal team, they have demonstrated very well that this case was a case that was supposed to be won by our team. Not just on the law, but on the fact of the case. Like Council rightly mentioned, we brought evidence. People engaged in the malpractice so-called. They were procured by the same person benefiting from this result or this particular ruling. I cannot see any more wicked injustice than this. Abusha de tinini aye Dr. Tia Kabil wono nananko wosi akanse wo premature bedefia konya edema wale constituency ye ne ekotinini nananu si ye woni kasaye mu ana lawyer Samson aye nini wono so de nsem kakra se ye to so mayen. People who went to vote more than 12 times, over a dozen times of call exchanges between them. When we asked those people to come to court and to testify, they were threatened. But two of them were bold and came forward and testified. The people whose names were repeated, two of them, they gave witness statements, but only one was bold enough to defy the threat and come to court. Nye kwatie nini aye lawyer Samson aye nini. Ene aye daso a ejina abato na ehonfuna ma ebo no mu. Nyame de che da chena eboso de etoso nan midweek. Na sa midweek no osajefo amanyoko CPP amanyoko se wo mokwa akoto abayi wo Frank Akurafo ne no na lawyer anoche frempon atweneti. Se sa bere filing fee no kura watua wie sa na nomination forms so wafa no so watua. Na ye kapa dia enya se bi ankyere kanfo no ho se ede wodne se ne bo ache se wo affable Ghana konwa obetimi afa ne simple de hia ne se ombeto aba no ede ama no edachena ana ni biara ni me say oman we ne kwafare bai eno ne Kwame Nkrumah ana UPP enso ne Kwame Nkrumah ne kwafare bai wo bo Kwame Nkrumah dia no wabo CPP wo bo CPP a no wabo Kwame Nkrumah na parties from 92 Edeba aton siemu kura awoye ni bibia enyeye na twedi amponyame adawoma wode me aba mabbo Kwame Nkrumah wode wura tiebe enai enie ma se Ghana ni biara kasa na Nkrumah dimbemu na wakai anachi Ghana ni bia kai anachi na wakai Kwame Nkrumah. Eno ye lawyer anoche frempon asese watweneti se akokko kwa amanyoku no obekura franka de aprema mpani agua na ache ne nie Ahafo Anu South East District ya asantema ntamu ha sei wokopia mu ho aye krobi ho aye fra no esienchem na kuafo ne amanfo ne timamufu a wono ho no wono mabo MPP ne NDC kokopa womo se wo bepie ho akwan suku ahodo ne ya asabia wo ho de kyese enya kura kyesa yare ho samsanse suku mafra wonum ko suku kura no kanea mpo wonum de sua de no kyese ebo wonum kura na akuafo wonum okronum ho no akwan mpo wonam so de wono ba badwa so ba beton no kyese anim guase na efele nso enam so ma won nsamtwafo kasa no de to MPP amanyoko ene NDC amanyoko animu sere se ma hweye na se esienchema mehweyen na torenchema ye namuni ateti amode ye famu no ma mehwe ya afia bato campaign kura ye nya bi na campus ya to aba e de amamu na America kre ni baye mfie no mu enya contractor BBCC ye light post ma ye obesisi ye 5 years ni ode humana buso obesi baabi ye ni akabo kire ha de no omo se omo nema ye nti yesu afọ ye ho agense se o ma me light no ama ye dia yesu ye nto aba ye problem no o se o mu problem no enu akire wakasa wie ye ana nipakuo bi a wo so wo ho wura bi a ne dinde bawa beidu wono so de nsem se ye koma assembly member o ho severally tambia do election time among 40 ba be say bo o be say but at the end we who say na da nti sad news wono be kasa gro ni de nya gro ni edi ni present pa na ya dey sure say the be ya oba be who say no lights, no campaign, no road, no campaign. It's where what they say. Where what they say. And they obey us for that. Over back. Over the chair. Now, open for the moment because your mind and a it is somewhere what you say won't compete on.
Abusia Assembly member ono wo ho ene yekotie ni Mr. Charles Ampedu. Ene na yeto so amede ko kolebu aban ya asabia na yewura kwabena menta kando. Eba donkuma wo mrahye badwafie na wono ne kasa edema wo mo apomudensem mu. Na pani se enche bia wono motese kolebu ya asabia ho no wo mo agya wo munwuma bi anka yeso wo mo ye oprehia nom titru de be na abrosan sorosoro no ho a. Ena wo mbusam se die ntira wono abehye da abo ane akwa de kro na huhu a wotie ni se wo mo left kra asese nti ya afa nka ne befro left ya akwa in operation ya de a wo betumi nti ene pam no twa no wo mo agya operation yo ena papa yi ko friends entrofo camera did nachi na okokoduru ho na nka kolobufo mpese wo betwa de wo twa na enkomo epie mu no nwuma da etine wura no. Okopiem kolebu aban ya asabia na ate se na wone wonu me wo ho no etwetweso ebusa de ntia wo mu ntimi nya oprehia na left nso nya adwuma ade cropoti amfie na ni num ni ase a wo mo so a wagya adwuma yese wo mo yo eyo no yankwa atwema mponua na wokopiem wo ho a enipa won mo ho srem rahye bedwafo pa ni nyina ne se de broni fra no bauxite bill no wa mo srem rahye bedwafo se wonye samra ne ntum na efoma gudi a ye fra ne bauxite no wontimi ntu no wonfa ni wonum dwuma e wo honom ana nam so ma Dr. Peter Chum wo ye governor asan ye twetwe for panyi e wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology ana ono so e kasa wo conference bi ase a na wonum adi twi ene kyede e wo hono wo kasa hwe Shebedwafo ye besra mo pa sanse odoma nkoma ba de afoma gudie bi te se sika akọ silver ne bauxite de wan fan kame ye kura na so Ghana se ye twa ye ni kura ye hu bi ene ye sampo ye de adwuma ene nti ye besra mo samon sankra tayi asenyi san asem yi antum ema ye nso ye nya bauxite bi enti fani adwuma who is ready to actually exploit the bauxite deposit in Ajuna in Ponwa. And according to history, according to data, the bauxite deposit in Ajuna Ponwa is counted fourth in the whole wide world. And it actually amounts to not less than $700 billion United States dollars. As we are speaking this morning, Parliamentary Select Committee responsible for land and mineral resources is going to sit tomorrow at Parliament to either to ratify this agreement or this agreement or Emabunu bi a wonum kopie mu e wo press conference yase anso to be my name Rashebedwafo yi say Yo, amanfo bi a wonum kopie mu press conference no so awatwema mponua mpatamu ene yete wo mu ni afiafi nhye amudi a ya memeda kwanhwefo wonum ko efre ne se camp meeting no afi nso bo hyen ene barekese wo mu kan wo mu de ebomu eye no wo bo hyen na eno ne nam so ama wasofo afiri yi wo de afutuo ema Ghanafo nyina titru ene afia ba ye ba beto no wo chese ye demokrache no ya bre ho pa ansa na ye nya na ache no ne se hunti enye 2024 die na ye DBB ebebom amana ba bese na nyame nhyehyɛ a wahyehye amaye no yabɔ ede ato agu Ghana bato afi sɛne ɛbɛkɔ biara no nyame nsa da so kura Ghana mu nya yɛsrɛ ne sɛ ɔman na kura asomdwe mu akyɛ ɛnyɛ afiwei ɛna ɛbɛnya history foforɔ na yɛsisi wɔ amaaman so mpo America no yɛatete na yɛmpɛ bi Ghana ha yi ti yɛsrɛ obiara sɛ asomdwe a yɛkura mu a onyame nsa da yɛso bɛsi ne no ma yɛwerɛ mfie ho na afei nso yɛnhyɛ nyame anim onyampoa Bosheba Isaac Free where sofo e wo memda kwanwefo mbo hyen na wo mo camp meeting ase o te se wo de nsemi atudwa nipa ya adiosa yeye
ɛne nti asasa yɛ bɔ nipa wɔbɔ adwuma ba so paa nana ɔsɛe tramanten yɛ wɔhwim hwidie modi kuro and wɔkasa wɔ Bantama Sub Metro and wɔbɔ Honorable Francis Asenso Boakye a wɔno yɛ mmarahyɛ badwani de Kumasi Bantama constituency a wɔno asa so yɛ wɔsoafo hwɛ kwantempɔnsɛm so wɔse hwɛ Honorable ba yɛ de adwuma de wɔbɛyɛ bio wɔyɛ adwuma papa ɛba na kwan suku a yɛasa bia wɔ asantemantam ha sɛ di a wɔba bɛyɛ bi paa wɔbɛsɛ Ghana mabunu Ghana man sɛ yɛnto aba ɛmfa mma no nkoka ni ase owura wo yɛ ɔhene wo nto aba na metuo ni yɛ yim na papa ni a wo yim sɛ wo yim ayibɔne ntimi nkasɛm wo sɛ baba ni yim ayibɔne ne ma ni yim ayibɔne wo sɛ me kasɛm amikuro na mesɛ yɛsɛ na na politics na me ko promote ntudu ko promote tudu ntuo ntudu kasa ti mesɛ mikro no shade papa MPP apan ayabaye na sramo sinyina yɛmfa koro yɛ bia ko yɛ wɔdɔ na chance papa no pa na yɛ yɛko yo na no sɛ chairmanten a wɔno yɛ odi kuro ɛwɔ hwimhwidiem ne yɛkɔtie ne ni na no akyire ana ɔsoafo no hwɛ kwantempɔn so a yɛka na asɛm Honorable Francis Asenso Boakye nso kasa asɛi Oh, we are so 8 years, or for 8 years, but the other year, Jumano. Politics, no, a man, no, my president, my minister. You need time to sit and plan. So they already put you better. Now, yes, 4 years, plan out the socialists and also. Every day, 2 years. Who was the socialist and also? And I'm Wey oswafo a wɔhwɛ kwantempɔn so sangyina samra hyɛbadwani awo Kumasi Bantama constituency ne etilini ene na wɔka kwa akosi sɛ uhia OCP fertilizer bibia woyɛ mu sɛ wɔtɔ nkoa ho nneɛma eno ne papa no akuafo pɛ ɛyɛ asase kotodwe abota nso kura na de kan no bae ne benyini nkyɛnkyɛm asondɔ so na de obedi nso na hoɔden ɛkyɛn sɛ de 1.5G enti anopa baabi ɛtɔ nkoa ho nneɛma bia ya akwa no wabusa OCP ebi ni hɔ a na odi ahoma na ma 0555 904 909 437 na entem wafra gibi ene na eboa ama nneema atimi akoye 21st clinic na no na wo mo Europe ya nwa Europe no kura na South Africa New Zealand nom ene Botswana wo mo nyina nso frɛ sɛ ɛhɔ nso bi wɔ hɔ meka sɛ wo mo nam hɔ Swaziland ne ba bi aka Zimbabwe nyina wo mo yɛ ho adwuma enti wode hye bi ɛwɔ mpotam ho a entem fa homa ma no na wɔmfrɛ muku 0244 915 116 0244 915 116 nemom oba my Ghana mu nso eguso obo adwuma ehwe overseas ye ho ye wotachiman ye obrekum go so saa na ba bia nkorabata na burudu num wo man mu eno 0543 eno 311 no unya frepe wonya yen wo mo kan yen ho na no pai ye den sempa ni nyina ebre wo yeru asante ebo a Benedict wono ene sam wo ena kuku America jando nso chinchima fidie no funuma azuka ne dom no nso ura MCR ho a wo mada amanti ena hunu yen ewo TV no so Facebook ne ba bia ena fe David ne dom no nso ede ko TV no so anopai akenkamfo ne me agya pia pam dada me ne menuaba ma me akua nyasem hwe ye kona food for thought awie no Oman hene yo de Boakye ama wiase nyina akye 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic